Pacho. Asantehene. Sinapi aba. Ejuma ono another Roma. Oshase wo Asantehene ha ya. Nyankopon adom atre wo Ghana man nyina. Ene yempanyimfo. Echema kan ho meda nadi. Etise Yura. Odom fọdụ ne ba ahengwa iso. Mfi aduonu. Yete enije sema ewu ne se. Esese ye boy ho nyina bo. Ne tumi ba. Mfi aduonu. De Onyankopon de ohene aye wo Asantehene. Ahye enumnyam kese amana hyerɛn wo wiase nyina. Ebi aka yɛn so. Na efata se yesre na yenya nne te se ne emre te se ne na yeba na yema no etinkwa nti yeba na yebema ohene etinkwa na esese yema amen so Sinapi abanyina council ono ena odano nti na so di ani etosu bi onso yeyi board chairman fufro nti board chairman no ono anso ni ofase Mr. Tenfi yesante no eba na yede no ebechia ohene nti eno deka Pacho yetosu bi yate se ohene ada botaye bi adi na eye anije ani ahomeka ye fi se odi dwumadi Sinapi ababa ye no yeda yakoma so kese baako eye titiro ema ene mofra na yehwe sene ye konfa no chetoda na ahokyira aba ho ma afam ma hwe ene mofra ehwe afam no odi tu dwa se heal konfa no che project no na influence so many enti yesi aba na yama ohene etinkwa dia na yenso yabeda na sese odis sa enisoade hu ana se putai atudwa na yenso yetumi abema support to it enoka na the itwato de bema ye chairman so e de atudwa aka ho enti bitem to fat sene yene ekai na me na le de so e fa no Tony Fosu only the CEO of Sinapi about trust. And before we come, let's say a baby almost at Sinapi Aba Adaruma, the dear Bano, Ghana, if ye Ediaseni 30 years. Na a Banisea, na a Sedefatan so say yes, say, na to me, it did Sadano, a senior man. Sano de kaka Sinapi Aba aye dwuma bebre o Ghana and the development move 2 points be plan was say yes savings and loans scheme as I can another room on one na beda it's the nyina kan fua no the afi esi ho aye disadwuma na me aduma May 30th na ebe climax another room say member mo first bia kasa e dibesi na so na wa ba be tituma ade mai na bom ye be hu sese se na se in se penfo bebre be frama no na ni ade aba e me pemo no e bia de no omu nyina be ba na so na aba be chia se na se nti na asuche ba kwa wo ha ye sign eye ezo Yes, ya no best ya yebeje e usebo magana mani Asantehene Sinapi Aba onyame aboa ya me edi no kore bia ye emranti wo he wonu aboa ama Asantehene enu abenya ye niema nyina pepe Nijina den say. First Sinapi Abraham.
na abrɔfo no boa yɛn nti nea aba so de ɛyɛ otomfo anniversary ne anuonyam hyɛ no bi sɛ de mma akɔyɛ adwuma na yɛtumi ahyɛ no anuonyam saa yɛne no na ɛbɛdi anniversary yɛne no na ɛbɛto ase no nyinaa di yɛne no na ɛbɛda nyame ase yɛne no na ɛbɛkɔ aba yɛne no na ɛbɛma obi agyina ɔkɔmfa no ɔkye so yɛne no na ɛbɛso awie kakra bi a nyame bɛto yɛn nsɛm bi a yɛde bi abɛhyɛ no mu na yɛ akakra no for adaro dwumadie te sɛ no yɛ wobɛnya na sporting event bi ɛwɔ nadaro no mpanyinfoɔ ɛka yɛti pa no yɛde da baako asi hɔ a yɛde bɛbɔ golf na yɛde akra no anniversary nti ɛno nso ho hyehyɛ aduru hɔ a yɛbɛma tumfo ate a me sɛ Sinapi aba ɛbaeɛ a ɛkuta 70,000 cedis a yɛde ɛbɛbɔ aseɛ nea ɛkɔ so ɛwɔ kɔmfanɔkye rehabilitation. Let me check. Jean. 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 Obi peteku se bua bi anebia de on pesika kase bia Jean. Eno so obi a wo ye tire bi kakra obi o ye wi kakra dwom kakra Jean. Eno na aboa ma ni pepi anya adwuma ye sesia Jean. Mese so mo to aso na enya ma ni ye na za kase eno mo de banka kase de sensika ye bobɔ no ya so ye de nteku ne nsebua so be na no so na eboa ma bibia Jean. so mo to aso na ye tire enkoko chile ni pepi ni Jean. da o mas do apase ama kwa so yi o ma yesu ma so Jean. o mo ba da bia me hu ye nim sa ensesa enti mo se o mo ana chi mo ye di no kure no ma Jean. mo nye mo ye ma na ye eze adua mfi adua sa me na kwa adua sa bi na fa ye ko ye ni mo Jean. ama ndase wa brem enti mo nye So, tu vois,